Okay, ebusuya ye no wase na ye mo akwaba Emra GH report. So baby amegyina Ebenezer Methodist Church. Ahanom na ene Dr. Brian Echampong a wo hwese obetimi anya konya na watu franka e de ama NPP osonama nyokuo no na ene honorable eba bepie mu na watimi abomode eni asi ahene eni atu ahene fo e wo mampon no atimi adi nkitahudie na afi no se bre no so na se base ye kwakoto aba na hu behia anasa omusu se Dr. Brian Echampong anase honorable Brian Echampong was fatade a na omotimi ede omkokromoti no etimi edi amano etimi no kese de ene wo hwemachia hu se dwumadie no eguso preparations ahodo na eguso a ekoso mampon man no kroma na timi abotwi ababe piem e wo hanom omu nyina eba behwe ama dwumadie no etimi akọ enkan e wo hanom uwuramu a omo a ebo decorations ahodo eguso a ebo wona twetwedin attendance no eguso a ekoso ntino dwumadie ne de ebusua enche na etimi afriase ama honorable Brian Echampong ababe piem e wo hanom na yebekoso na yetimi ama mo update de betimi atodwo ha bia no yebe wo modern etimi e de adromo afen so wona abepiem ha no yebe wo modern na ye ne ebimo so edi nkomo na ensema hodo mpesa wo de etodwa ne wo mpesa wo ka e de che Brian Echampong ene osono ama yuko no eye NPP no ni nyina yebehwe ne de ehon kobo no etimi ababesom ha eye GH report bia wo bia no follow ye o Facebook na subscribe o YouTube na keep in touch with us anything bia ebetimi atodwa wo ha bia no yebetimi edi abremu usama me na wase Emra Ebenezer Methodist Church hanom na honorable Brian Echampong etimi ene mampon constituency abehia na omodidi omon komo isanse makacho se openi no was standing for NPP flag bearer na ohwese obetimi abedi osonama nyokuo nanim na watimi ama enkunimdie aba NPP afa etene me no kasa yide inipa abodon pempa e wo Asante Mampong Ebenezer Methodist Church na menya papa wo ha me pese me ni edi nkomo na ono so akoye osono bayide otimi ni edi nkomo akra daddy akwaba ya nua na me pacho ene obotai a wode ba Ebenezer Methodist Church ni sei obotai am de ba ni say ye ba be meet Mr. Dr. Brian Echampong say o man of vision ti me expect say all ba no bibi papa bi di akire ba esan say waka nsem bebre na me ankasa makọ kwawo abitifi honomo akohu no e wo Rec City honomo e na o ma woni ya akasa but then me expect something different. Wow. Now meka say wo hwe Brian Echampong a se de wo ka no wo kọ ne ho na enema wo ye ne bra adwen ne ntiase so wo ye mamponi se ekoba se onyatumi no ebedi osonama nyoko nanim na ode NPP kokon na nkunimdie ba what expectation any say wari ka say wono oba ama grassroots for yes I ready say ye be bo na manaba grassroots for no ba because adwuma na ye no ye nyina ye nsakokromoti na ye pe aso so ebi no nchichi adwuma no no omo ayo mo so omo de omo ya big omo na adwuma na ye no omo ko na ye so ya base ye to ameme to ba ko so to ba ko enti me my imagine say Mr. Brian Echampong me bom pa ye say Nyankopon de beba because vision e kura no esoma Ghana obetimi am edi okun anim this way I say one of the people are omo constantly ye no oni obi ane hu ni asem so what Brian Echampong wa hu na young guy a oni hu ni asem minti bibiboni bia amfa no da isa ni pasa me didi say ye ni di ye ko nanimu a enkunimdi e beba amaye because obi antimi nyina ba bi enka say Dr. Brian Echampong wa ye ana say wa ye bi enti enu nti na amamani abre no na mebache o se ohwe osono amayoko ya ene obete na flag bearers no na we ka na akwasa omototo bomba hodo wujiri se Brian eba obetimi eden kabom aba NPP amayoko ni oh well abase akonwa de me ade ba ko me hu ni se akonwa de wo fie akonwa wo fie na se base envi enta for kra mo pra obi aka bi na me so menti say doctor atimi aka sembia eye abusive word bi ama atre obi a enti me jiri say oba sa niam no obe come ni nyina down na waka grassroots ni mpanifo ni nyina bo ni atimi agepon no ye di nkuli daddy on final words kabibi etu Brian Echampong fo Mr. Brian Echampong yaye address ya do beba doctor yaye address ya do beba because said ya wo sini ye kasa no ebuo wom ena wankasa ubu nipa eseminim say ye do ba wo so beboa ama ye so ye bisi na ye pe no ye nsaka Merci pa. Peni akwaba.
Yeah, eja. Mepacho wudi no. Edi Eric Boahin. Eric, ene ma hu se enipa abodompem ye nyina nim se Dr. Brian Champon eba. Bana oba no wunsusu ye mu no. Die na opese wo hu e wo ne dwumadi a ye nyina ye behia Dr. Brian Champon. Yo, minua medase. Nokre se yura Dr. Brian Champon oba behia Mampong constituency. Oni atwetwe nkomo efa abato a ebekoso January 2026. What do you call it? 31st January 2026. Now, Papa no, in fact, Mathieu no me de me follow no ne WhatsApp group bi ne me fan is TikTok group bi. Me tie Papa ne nsemo a o ka no a me nua me hu ni pefe say polling station for si ye anobaako ne eto aba no ne de ma papa na obetimi aboa ya transform Ghana ene MPP amanyukuru no ama party no so afa ne ntoma pa efra nti ba wo ba ne de nije pa na ye bompa ya sere nyankopon se onfa no emedru asomdru no ma chense mpa no mfa mai Bedase na ye fan se wo ye NPP ni mapa and omo pe flag bearer no omo dosu ye pa die na daso nkunti a ama honorable Brian de wo true support ama ne se ono ene betimi edi NPP osama yoko nanim yo minua medase die nti a me amigina ha yi metro me support ama honorable Dr. Brian Champon ene se papa no owani so ade hu evi se metie na numu nsem no na metie adesna obia se fata nanso papa no obibi sronku bi ewonimu ewo se ye boa masa ade na ewonimu no otimi yipie letimi beboa Ghana na boa MPP amanyukuo no eno nti na me amigina ha metro me support ama papa no se ekwan bia so nyankopon ado omra mesiesie MPP party no na Ghana so ye nyina ye mmoa ne nto aba no ma no na Ghana mfa na tumapa enfra me ba che wansa na meja ma akono se Dr. Brian Champon enya opportunity no ebeso NPP second before a Mampong kroma no anase Mampong krodua no wo expectation ene say efa mpuntuo ho ensem no ya minua medase Dr. de yenyina yenim se ono kra no onya meye flag bearer mpokra no nyuma wa biebie ni nipa a wafa omo ewa adwuma no uncountable enti de me kan se nyankopon ye yadom na Dr. Brian oba be flag bearer na oba be ye omampani a Mampong man no de yese ne se omra ma ye mmoa na omie adwuma ba komienu bi ma ye na youth ewu kroma asoso no enti nya binye so masem okay ene mijamo akọ tunifo ketewa bi mame you doctor we dey futu mesrese adaroma aspirant no omoye nipa num fanza wo ka ho num meti o message pa edam sronko nti mesrese ye adwuma ma wo no omo a ebi no ho omo kasa no bi ho ya na achiwachi wom kakra to adaroma ya na wafa saa yeso atu omofo ama ye campaign ye ma ona ebedem ma ne nam sronko kra ma ye sere be ya ososo no nyame be ya adoma grassroots mbe hu mobona o mato aba ne de ama ti mesuma futura me wo ma doctor no medase chairman akwaba ya mede e ba che wodi no ya fremidian ne ohina Mate Joseph nemom edia ya na nkofo na ade fremia ne Ziggy wow Ziggy ene Dr. Brian Champon eba Mampong constituency ene bana wo ba no you as an MPP member what aye ne the expectation ne say there ya hwehwe afi no ane say ja obema nkabo mu ni bibia ba Mampong ha na ja niam bia timatoto so ye especially youth no kra no ja yesu yenya adwuma bi ye na bibi kokoko so a jampanifo sa no mo anda se o mo se o mo boa ye na yesu yetimi ye dey ekoye nim ti expectations ne dey more by nim se ne dwuma pa ne ne ma wa ye nti obeti mama bibia dey akoso amant ye dey ya hwehwe ne ma mo won ho sa ene honorable ba obey ne nkomo ba obebo mu no ama ato
mamponfo tiri no de na we expect obeka oh meme de minim sesenete bia obeka bibia fa ye youth no minim pa se youth na ye o mampon no obeka sa fa enyuma ho ne ye mpumtuo minim pa sa nete nti ameka say me ma opportunity ni say mano as a youth mana advice kakra bia say na beka che Dr. Brian Champon oh me de advice anka me de be ma no ane say omo ye mpanimfo yenso ye de afi ni ye fife iti advice am betimi de amane ne pa ne say adwuma na wafa to no so obeye ne de o mana ni nya de embre na yenim se Nyankopon wo soro nso beboa na ma bibia ye de aye kama ya me wokan merasi ebuso yeguso ne edom na etwe enkomo na yaje omo adwenkyere efa Dr. Brian Champon bana oba mampon omo expectation ene ne omo hwe se sabe onya franka no so mu na okase obedi osona manyuko n'anim a empuntu ahodo obetimi de aba asante mampon eno a ene ye nyina ye hwenti eguso ne edom no edi enkomo samunya mo vim sanete vim mampon man vim heat ya channel pani akwaba Nuamenia. na hanom yenim se the normal days say yana yenta hu se dom wa hasa bet ene de na ekoso nti ase edom apu aba ha menya okrai Yo menua me da wase bebre ya dwumadie ya yo Asante Mampon ya nya ne tie se Brian Champon pese obeso NPP Franka tufonum na wode yekoye nim na yeso ya Asante Mampon ha na yenim se me ya dom na se Brian Champon timi ba Asante Mampon be wini fragbela na Mampon ye onyuma bebrebe o ho a ede animu a epese ye aban bia baba ntimi nsankan e yenim se Brian Champon timi ba be fatumi na enima bi be koye ye kwansem ne ye park ye tuturu mo Mampon Asante Mampon ye park sem e ha ye pa ye nya games bia wa ha eno ne ye tuturu pa na ye school sem no so mi se Nyankopon bo na Brian Champon timi be fatumi na obetimi ama ya kwere mi school sem no enima bebrebe wa ha ba wontimi nyene nyina ma ye ne nyeri ba ye dan a obetimi aye dodo na so ama ye wo Asante Mampon this say I from Kofi Adam Samuel I'm a delegate ewo Achiremade electoral area wo Asante Mampon I from American Primary 1 and no one if anymore epe Kofi ene waba ebesia Dr. Brian ene what expectation ene say you say the MPP ne dey inya enkabomu ena owura Brian no so no wo sefata no MPP ba epa kwose ono so de na ni suade hu no ba na de hwehwe ne se robetimi age power aye dey amaye ena enkabomu so soronko opani no so mahu se ne ho enie asem o minche se bia complain bia na se bibi se ye dey ewo no ho nti ye ababa be hia ne nsempa na obebo ho de wuro no ye delegate ye so de be kwa adwendwene mo ne ye hu na ma MPP 2028 no so ye hu kan kwa ye de party ne be ko Kofi ekoba se Brian etiminya akonya no na otu Franka na ma NPP na okosia anasa okokonkoden no na nkonimdie esa bedi osono amanyuko na afa Mampon krodua no empuntuo afam no de na opese wo hu de me ma adwenche ne se Asante man etichiru na ekoso MPP ne mo mani ye de ehwe ha yie ne bia so Asante Mampon because ye hwe MPP no abako Akufo Addo bae Asante Mampon ekuro enfichi kwa nyina obaba babe yiye akoka ade kakra bi se koseki eguso ya tra no sa ye se wo fa tatafuro so ene ne mpotemu a omu ye kwan na gata ni nyina ni bibia sa ye dai asai etisu onya pawade a ekose wo na ntwie na o ma wo mak bebrebe no na ekose wo hwe no eye den ya Ghana fo ne beto ma bebe omu so ehwe wo no ekose wo so na aso ye dai ye hwe wo ye na MPP wo no eno ne ade ha ye da bia la sawa oh yeah omu de ometo ama enti akoye mpunto kwa na ekwa wie ekwa beboa eno ende omo etimi saba pawade a eno de yebam yani abre omo ahwa Asante memu a titru Asante Mampon a ye nto aba enko opposition ye dai eda ebi wa Asante radio omo to aba ko opposition so still ada bi omunya won faso ti Asante Mampon ye yebam yani abre pa Kofi kabibi che delegate
na ne ya ka ne sɛ yɛn nyina yɛmfa nkabomu ne ɔdɔ na yɛmfa entra delegate titiri no yɛn nyina yɛmmɔ obi a ɔbɛba bia yɛmfa ɔdɔ ne ahofama ɛntan n'akyi sɛne yɛba bɛhyia yɛwura Brian wɔ Methodist asɔre dan mu ano saa na obi aba yɛnyɛ na yɛnhwɛ enwen kɔnkae sɛ ɛnyɛ MPP yɛ delegates for no yɛnwene sɛ Ghana for na bɛkɔ akɔto aba na yɛ dɛn ama enipa na baba bɛyɛ president eti yɛnhwɛ deɛ Ghana for no yɛ dɛn ɛpɛ na deɛ yɛde no kodwa yɛbɛtɔ na yɛnyɛ saa ɛmfa moa all right na megye di sɛ owura Brian Champon so ɔsɛ yɛ dɛn ɛfata sɛ wɔde susu timidi party na ni medase medase